na nipa betimi enya ama wo bambo ayekese e wo nyame mu eno ana epese hu papa yo mechi atiefo nyina na ni ahwefo wona wo hweme TV so radio so hweme free amanone wona wo hweme wo internet osoro nkan ho. Amen. Medine high spirit. High power. Na odru babia no a medine ye idahusa na emum high spirit no ana babia wo de frame. Na ene menu bedi nkomo kakra. Na sania papa ye abusai na sempanyumfo ye abusai me wa hasa me bekyerkyere ne memu ama wate ne ase. Wiase mu na ye wono se unim iPhone 15 mu na unim wiase ne mu a uwu ntem. Yes. Unim sika pe na unim wiase mu a uja usika ho. Se unim aware na unim wiase mu a uja ukunu ho, uja oyire ho. Tie me yie pa. Yes. Asase na wonam so no se wonte ase a woyira. Wiase no se unim mu a efa unomum. Umiente sa aka se yase. Na baabi a yaba no ye free ha ye nsa mabio. Tie me yie pa. Yes. Baby a yaba no misisi ye free ha ye mabi yansa mabio enti wan hye mabi nso Yesu Kristo ka asem bi wose agya ne pene se ne awode ama me nyina da no me nhwere mu biada. Yes. Agya ne pene se wan ne pe agya ne pe ene sen Duade ama me nhwere mu biada o mama wade a me nhwere o mama dwuma a me nhwere o mama sika a me nhwere o mama pomudi a me nhwere. Amen. Tisa mishiri mi bibia enye agya no pe na ye obi foforo pe na ye adwuma. Yes. Yenti asiesa Straight. Amen. Amen. Sa mihiri mi bibia Yesu si agya ne pe ne sa mi nhwiri mu biada. Yes. Ti agya wo pe sa ade bia nyame de bema wo no on pe sa wo behwere. Da kwan ba so na ye fa so bo soro niema ho ban. Ubusa me nkwan asem se bede ye nyabambo ye nyabambo ade ama ye niema. Me baso na ye beyi adanse akese a koso na watwi mu ene bosom ye twa mu ni ho nkro ne ba wona wo pe ba mfie bebre 24 years for 15 years for 9 years for anyankopon adawroma wono ho atọ won na ene won so atumi nsa aka bi. Amen. Amen and amen. Amen. Kasa bai na ene wiase obia de bono ho safo hene. Ubusa jidi ni bia obeka kiro se ne watimi mu no Christ in me bigger than what is in the world is the hope of glory. Amen. Ne watimi mu no aso sene owo wiase. Na sakasa we say nti ama agidifo ase wombo nanso mibusa se bribiti wo mu a eyadan na yade atumi ku wo. Sam papa se bribiti wo mu a eyada na wiase we se wo ya yirei eyada na wo biribiti wo mu a ahunu mi handkerchief ekura me. Yeah. Amen. Amen. Hello. Hi. Hello. Asofo ba beto me handkerchiefs. Okay. That's right. Me mpabo a hyeme ayi ehyemu nyina adifo free Nigeria Kumasi hampo. Yeah. Ba beto. That's right. Die bentia To me. me kira wade bi se handkerchief yi se biribi be hyemu pa enye handkerchief bio. Okay. Eye biribi. Yes. Tiasesa. Straight. Tisa wote wei se biribi ti wo mu a wonye nipa biem wo ye de Sunsun. wo ye biribi. Jata ba ye de Jata. Sebo ba ye de Sebo. Ekura ba ye de Ekura. Kraman ne ba ye de Kraman. Nyame ba ye de Nyame. tie me ye pa. Amen. Na watumi ahunu ho ano ye pen yi so. Yes. Frisa kasa no adoso ba bia wiase aduro no medika ma kira wo se tumi nimu a ye be ye kwa. Amen. Amen. Jata ba ye jata na sasebo ba ye sebo de a ene ne nyame ba nso ye nyame. Yes. Amen. And it was ye are gods mu ye nyame anu wo kire se ne wote mu no so sene nea owo himfa Wiase. na sa bibiti ye mu so sene biribi a na kire se biribi wo wiase mu dada ti ose nea owo wiase hwan no ti ansa na ye be wowo na wa be wiase no na obi wa ha wono na chayare obi wa ha wono na di promise and fail ba
nyankopɔn twadi ampo ama ya te ase sɛ obi ka sɛ nea ɔwɔ ha no so sene nea ɔwɔ ha na kyerɛ sɛ baabi ne mienu nyinaa no biribi wɔ hɔ okay tie me yie pa yes na sɛ saa time wei sɛ wohwɛ me TV so a mepɛ sɛ meka kyerɛ wo sɛ there is no other quality time than this one yes mmere papa bi ani hɔ nkyɛn saa mmere wei amen amen Amen. saa mmere sɛ wowɔ yarefoɔ bi da gyi emergency na sɛ baabi yɛ aduru no aka sunsum a momfra ne sɛ wɔmfa ne TV nto so mpa amen wonipa biara pɛ biribi wɔ nipa nsɛm ne nsa nka wɔhia sunsum ɔmfa ne TV no nto so mpa TV na wontɛ nhunu me daa yes me numbers ya nso na gu TV no so no ɛyɛ 0534 0534 331 299 0534 331 299 ana 0534 334 063 0534 334 063 ɛda kyerɛ na meyɛ adwuma yes metena ase na yɛnka honam sɛm biara hɔ dabi wobɛduru hɔ na wohwɛ ayarefoɔ a na anidasoɔ asa na wasɔre a wɔnanteɛ sɛ woba bɛduru hɔ hwɛ obi adansedi a woyɛm bɛhyew amen paa Amen. wɔn a wɔfrɛ no ɛnte aseɛ ma yɛn sɛ yɛbɛnya adagye ɛwɔ course no nyinaa ho mpanyimfoɔ wɔ ha a wɔn ansa course no nyinaa na sɛ deɛ megyina ha sɛ mekyerɛkyerɛ nneɛma kakra na wate nneɛma kakra ase yɛwie a yɛbɔ awura sunsum mu ɛmfa wo ne baabi a wotie me ɔsoro tumi bro technology so Yes. tumi no bɛtumi afiri ha ma ne nsa aka ho Yes. nea wɔte yɛ mu no so sene nea wɔwɔ wiase mekyerɛkyerɛ saa asɛm yi mu kakra na kyerɛ sɛ yɛwɔ nea wɔte yɛ mu ane yɛwɔ nea wɔwɔ wiase yesu ankasa hwii ni hɔ wɔse nea wɔte yɛ mu no amen Amen. ɛso sene nea wɔwɔ yɛmfa Owo wiase. wɔwɔ wiase na nea wɔte yɛ mu no wɔyɛ hwan no wɔte sɛn wonim ne ho adwuma kwan bɛɛ so na yɛtumi de nea wɔte yɛ mu no sɛ yɛ yareɛ enti susuo mpa sɛ biribi te wo mu ana diabetes nso ku anaa ɛneɛ na yɛdeɛ yi susuo mpa sɛ biribi te wo mu ana wo pressure ba yɛnhunu doctor na asɛm asi susuo mpa sɛ biribi te wo mu ana nti wotumi kɔ ode onkrata kɔ du America embassy a yɛpam wo susuo mpa sɛ biribi te wo mu ana brabɔ no yɛ agye nsɛm na no na Yesu Kristo da kodoɔ no mu na afɛ deɛ na asɛm aba na kodoɔ no ehihim na ɛpo ɛpɛ sɛ wɔkyerɛ ne tumi na Yesu Kristo sɔre Bible sɛ no wada Peter ne konwane no yes amen Amen. ɛbɛtumi aba sɛ biribi te wo mu ampa nanso wonim ho dwuma nti wobɛwu ntɛm wobɛyera ntɛm if you don't make good use of what is staying in you or what is inside of you wama ne eti mu no Yesu say Bible say nea wɔte mu no so sene nea wɔwɔ wiase wiasefoɔ nte aseɛ sɛ obi wɔ ha dada amen yɛfrɛ no nea wɔwɔ wiase amen Amen. na sɛ woahunu nea wɔte wo mu no yɔ a nea wɔwɔ wiase no mmom tumi kɔnkaw ɛno nti mahunu wɔ bi a wɔkuta tua a yɛde sekan aku no pɛn tie me yie amen mahunu wɔ bi a wɔkuta tua a yɛde abaabɔ ne tirim aku no wɔ abra wantumi anto because wɔnim tuo no ho hwee Wonderful. mahu John the Baptist a wɔbɔ Yesu Kristo asu a yɛtwa ne ti de ato prete so de ama akora ketewa pɛn ɛnso no abɔ Yesu asu ɛnso no wɔyɛ odiifoɔ amen Amen. na nea te ne mu no wɔ hen ana woyira yi wɔkɔ asɔre mfie sɛn wɔsom nyame mfie sɛn asɔre ntadeɛ nyinaa wɔ bi ɛfiri youth deɛ ana aba mens ɛfiri hɔ ne deɛ ana aba amakuo sɛ sɛ woabɛyɛ elder ne nyinaa wɔbɔ ho mmɔden na mmom ɛyɛ dan na woyira yi ɛyɛ dan na wohwehwɛ bi a wonya bia yi Peter sɛ ma yɛ adwuma na adwene mu nyinaa Ehu fi. tie me meka no kora kyerɛ wo ɛma no nyɛ wɔ he yɛn nyinaa yɛwɔ gyidie no mu ɔsoro tumi kɛseɛ no nwuna se amen na mmom sɛ woante nneɛma ase a wode kasa wei bɛto ayɛ mpea biribi timi mu kwasi ada wobɔ afɔdeɛ nanso so sɛ yareɛ ba a
unhunu nyame bia wo nchen wo ba afode won sori bia mum ba bia beduru bia sister we wotumi ba afode bra we wo abo me asia so dan nanso wasam to wo unhunu nyame bia wo nchen die bentia nyame no wo himfa. Where is the God of our fathers? Timra muguso no ba Elisha so no wodru ensuo no ano no Bible say no wontumi ntwa wakasa ensuo no mfi wode bom ensuo no mfi ho na say Elijah nyankopon no wo himfa. The mantle is here, but where is the God behind the mantle? Migina ha na migina ha matumi mu. Yes. Migina ha na me wuranti na me wa ha. Migina the high spirit, high power. Amen and amen. Amen. Baby a wiase adro ni baby a ye kro no. Sa wante ne wote mu no ni yo yase a ne wo wiase no wo fa no mum. Jesus. Ne wo wiase no simply otimi overtake you. When the hair is a child. Ne obedi ade no ya akoda. Bible say woni akoa nyina mpo eye be. Die ntina mokɔ asɔde firim nkura brem besi nnɛ ne nso ebusa mu nyame hotumi bia muntumi nya. Die ntina mobɔ mpaeɛ 24/7 ne nso so ne ekoso na ekoso. Die ntina Ghana ha wo bia afra no ne ho adifo. Obi so ɔman nyina adifo ne me. Obi sesa nyina adifo ne me. Asante regi nyina adifo ne me. Ne nso question no. Si antumi anya saa nu ye ya wiase mfia nya we. Tena no nyankopɔ twade amponsoma Moses no ka kyerɛ se kɔ gye me man firi nkwaso mu. Moses me nkɔ. Moses ehunu se jesse bibia nsi hɔ wo hunu se nkyane kɛse yi wase me awurade me se me nkɔ ade se wo ma hunu bibi. I want to have experience. Pese me hu nsu ehunu bi was wo munyi ni because minim Pharaoh na minim ne nkɔfo se wontumi nkɔgyina Pharaoh anim nka kyerɛ se awurade se what are you talking about? Pharaoh won nkɔfo a wo mudi wo poma to fam a na poma na dane wo enti wontumi mfa Bible wonum keke emko bia sori wontumi nwie Bible school wontumi ntena ho mfa Bible brofo akase ni sofo e wo Pharaoh anim. Are we together? Yes. I just said to me, Kahon. I just said home, Kahon. Yes. Moses is a prince, a woman you need. Yamisi was Miss Woman you need. I just woman who be. Namikwa Minka say, Jan Wamba who Yanko Posidian Kura was a puma. Was a top 20. Abrantano to Trini, we are yepe. I feel na Yanko was a Fabium, or Cofana than war. Was a fancy on the podium. One Moses is fine. Na kabribian ka ho dia na mom ye hwe ye pen so asode no ye pen yi so som no eye de yes ye boya nsam from anopato anwumre na ne gusu gina baabi agina me kira wade bi mpa ya tesetuo ani aboba ani tuo tuo okay sa wukuta tuo na wo no pe na ne ya wo ne kunu wo hu no a ututuo no gu Sompa na ukuta pompasi na wo fire obi ahu se wo fire sister we wo bom pa ye ma na wo fire ko bonkum ne wo ne kunu nso gina nifa bada ho ato ti Yesu Kristo se monkokoro ye edamonimu se mokọ a mobehunu funu mu ba bi afunu mu bi ye dan wo mantam ho monko sane ne mra mo sane no wi a baby samasem question wo ye dan e wo ho amen Ti sofo a wo tie be so obi bana so wo yade obi bana so wo hia sunsum bi se wo sane no a question mark wo ho se won tumi ehunu sunsum kasa o mani pa bre amen na me se prison wo so ba be yime wo ba ya pena wo se kofi dwane o ana me yese me dwane sa police for no chime next time mra no ne de krado mienu ana agu me nsa adunti na ye kwa asode ye ba ne de hawo na eba de bentia tumi no asa. There is no power. Amen. Kasa amen pa. Amen. Osoro bo na te yensem yase. Yes. Enti asama apanyine wo busa me no awia we say Bambo ho asem no. Sa ya antene ya wo ye mu no ase anhunu ne yusi. Okay. Anhunu ne ho ne omayoa. Ni ye kasa ya wo metu asori we mu ya wo metu no. Makama kyerɛ sɛ baabi abɛkɔ atumi ni hɔ no firi hɔ wontumi mfra hɔ asɔre yɛ kɔsɔre hwan die na kɔsɔre yɛ okay amen
yɛsɔre nyame a wɔnsa yadeɛ dabi mumusa mo ho question we hwan na bɛsɔre nyame a wɔntumi nyɛ biribi yɛbɛto nnwom sɛ biribi yɛara ne ho awurade ntumi nya mpara ɛnso no yɛ sɛ wɔ ne afirifie abɛwu wɔkyena obi foforɔ bɛsa akɔ akɔto saa nnwom no anaa amen ɛnkyerem a yɛba yɛdi awurade akyi no sɛ nka yɛante biribi a ka yɛbɛdi n'akyi anaa momu si yɛ ho question we kuwani yɛ agyanom a mfiri nkoaso mu a kianim no he ka yɛdeɛ na nka yɛdeɛ yɛ abosom yɛdeɛ nanaaso masi ne yɛtwa nsa gu wɔm so saa na wɔm aboro ne nam kooko anase wɔm mmoa man no baabi a na nka yɛdeɛ no but yɛhwɛ nea wɔyɛ no ne tumi yɔ no yɛhwɛ ne nsɛm no tumi ɛwɔ mu no a ne yɛhunu sɛ abosonso ma mpa yɛ nkwasi asɛm na wontumi nka saa kasa wei agye sɛ biribi tiw mu na wɔhunu nea tiw mu no yɛ sɛ ɛma wo tuo sɛ to na sɛ wonim tuo no to a wo ho bɛyɛ ahi sɛsia sɛ woyɛ mɛtwɔmae te sɛ Ghana strongest ɔmo baayɛ a ɔmo bɛkɔ no a ɔmo bɛkɔ kunkunimdie no ɔmo bɛyɛ ɔmo akɔ nkyerɛ ɔmo bɛkɔ Africa strongest ɔmo bɛyɛ ɔmo akɔ nkyerɛ ɔmo kɔ yɛn so ɔmo kɔdi nkunim ɛyɛ straight amen sɛ amuro bɛwura baabi na so ohunu police ni wɔ hɔ no ma ohu yɛ n'ahyi ne tai sɛ amuro bɛwura baabi na so ohunu mɛtwɔman a ohu yɛ n'ahyi ne tai ɔbɛyɛ ne target tibo nsɛm wura baabi na so ohunu obi a waso akɔ asɔre waso ɔbɔ mpaeɛ ohu yɛ n'ahyi ne tai nti sɛ wonni tumi bia na sɛ yɛ ano kɛkɛ wo yira ntɛm wonderful what na me kyerɛ na sɛ yes amen and amen amen anu nti me wɔ ha no ma me wɔ ha tumi mu te sɛ aka sɛ yɛ asɛma me amen wɔkyerɛ nyame yɛ adom a mene kumasefoɔ ahyia ɛwɔ kumase kronoma young gate amen wode woduru hɔ so hwɛ idahosa yes Nigeria din anasa wode wobɔ high spirit pa obi abɛkyerɛ wo woba na wofrɛ 053 433 12 99 053 433 12 99 anasa 053 433 40 63 053 433 46 sorry 40 63 anunti opanyi this world is not funny anymore ewiase we nya siribio I'm telling you na wato Satan ba sa so di asem no kan wose munnue ewiase we nya siribio ana obehia obi a otu galamsey wose papa ne amedi kura ho ayede na ne wa hutu sika oh ne obedi ho ayede na me am kofa force de me da mididie because yente hweyase oma we mu nte hweyase o yasofo da ne kasafo amen yasofo da ne Bible school and philosophy but you cannot use philosophy to interpret spirituality amen we can't do this Timothy ko Israel for him no say munti awrade asem Israel foi awrade nyankopon say wobeyese akebeka trensefo asem so hoko amen wode tumi ko yempo hwane yakọ so tinia wate yemu no wahemfa ne yansori mewu unnecessary ne wate yemu no wahemfa ana tumi bia ntumi nkasa ya wa asori ba na so wode wo kan wontie eno de different but one kan na one was wutie to say ya asem ba mo nchen no amakasa mu na mu medan eba tumi mu it came to you in power. That's right. Our gospel did not come in words, but it came in power. Yes. Amen. Amen. So wherever you see the host is about power. Obianim Ghana has a who the host baby is about power. Yes. It's about spirit. Tibi mitri mi minunum and so be say na listen, you will never understand me. Amen. Amen. Now no me catch that say unu bodam nia. Yes. Ni bibia bodam. No correct. Tie
Sara was a sunsumuni ye. So who bodam ni natari sha bodam. Ni tiri nwa bodam. Ni kasa bodam. Se de osi de niema nyina eden. Ubonu so ohwe ba bi di no kasa be kasa akwa we pa. On nim nyone ne kasa. Sa wiase nim ne ye wo no. Yes. Ti se sunsum bi to mu a. E wo so woro watade ye mpogu ho no ma ye hunu se we a spiritual person there. Amen. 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 Se sunsum bi to mu a. Wodum pa bo agu ho no ma wo so ye hunu se aye sunsum nipa dia. Amen. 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 Ajedefo amutia me samra yi Ghana fo ni Ghana sofo. Yes. Ni otie mu no fa hemfa. Ana ye nsori ma yire yi. Ni atie mu fa hemfa ne ye kwa adwuma ye nya bie. E wo say ye activate ne wote ye mu no e kwan ba so a. Kwan ba so ne enwane Yesu a wada. Kwan ba so ne ye ka kira no say ye yira wo magye yen. Kwan ba so na tumi ye adwuma. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Israel for free kwaso mu ba no na bo bi da ho. Sa bo na da ho no. O mu begina bo no ho sun ka kire Moses say su kom de yen. Awurade tumi nyi yen Moses ana de be krom ha ana ye ho kire yen ana say ana ye ho kire yen. Moses kwa awurade anim. Bible say o mu ye madwene so o mbesi Moses abo. Na Moses kwa awurade anim bo awurade Nyankopɔn mpae na awurade ka kire Moses say bo na da wo nkyɛn no. Ensuo wo hen. Hallelujah. Amen. Ya wote mu no ka say bo na da eno ni e frɛ na kwankyerɛ. Yes. Sisa wo se woni nya kwankyerɛ ni obi ani uni ha o. Wa betena wiase we se mu kwa asɔre amunyi sunsum se mu ni. Na nya mo ma asɔre no. Mo ko bɔbɔ na se mo ko ye den. Amen. Amen. Mo ko dia gro me catch no plane. Tell your pastor that says he da hosa. Wo kwa asɔre amunyi sunsum se mu ni. Awa abra wo se no kura so mfa no beso magya no wo sunsum mu ne no kura. Na mo di sunsum be na esom. Wana ka to se be ye physical. Wana ka to se abosumsum ye physical. Wana ka to se akom ye physical. Everything is spiritual. Bibia is sunsum. Life is spiritual. Amen. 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 Sorry. Na wo so na asam no da. Yes. Baby ya dro no e ye sunsum sam. Baby ya dro no abrabo nye anika bio anye ani ha bio. Man no me ka kira wo se obetumi fa kosua ba akopɛ akokɔ bi na akoto ato baabi ana watam wo bekun. Di agro. Akokɔ bi ubetumi ati akokɔ na we na mbom obi de ne kosua bekun. Die na wo kosuam. Die na wo kosuam. Tumi wom. Nkwa. Todi fo bi sisanka minisio te se bura ka mesu ama me mai. Omai we yira na nso yegusu kasa. Ye chini pa ne enchini pa yen. Ye hwehwe ne hwehwe yen. Amen. Amen. Na ye mblemi asofo no nso kakra. Amen. Amen. Hwese obi yare na nipa ewuo. Na waba sofo nchen na sofo se eyeduabo yenko dan dua no. Na maami wuo. Na papa eno kra me wo ho asem bisa. Se eyeduabo a wo sofo no e de na wo nso betimi ayabo na. Eni nti ne waba no. Obetumi a preach a kire no. Oba. No agye ne correction. No agye ne tight. Yes. No aba for de. No aye kofi ni ama. Na ebom duabo no de. Ontumi nane. Okay, obi adanse na da TV su. Eno nti na oba ye. Amen. Amen. Ohuma say masa say na abedi ni say. Anyway, it's nice. Amen. Amen. Ohuma me a wati hoyi. Yes. Maami a wati hoyi. Maami a wati hoyi. Yes. Pause no ma me nyame nhira o. Ono wa da gina hoyi o. Dokre. Hallelujah. Amen. Sanka wantie mi ankowu. Wote me nka na wa ma ankowu. Kabade stam kiesie no. Because no number wo kwan so. Hwe ba woto na hwe oba ogina ho. Na hwe nsesaye. Bakama kyerɛ mo sɛ to mi nka ho a. Ye ba hwere ye nsɔre mada. Jesus. Owu bekum ye nuanom da. Obi hwere ni ma obi ahwere ni ma mi ye tie me sam na wo sɛ nka me tie sɔfo yi a. Ka me hunu da ho santam a. Yes. Amen. Amen. Eno ti nyame adom akina me ni kumase fo hia. Amen. Wo da baabi a wo firi baabi a no. Sasa hwikura wusi mu ntam a. Enne kura wusi mu sesie ya. Wo betumi aba abeda ho. Amen. Wo ba betu nipa bi sɛ wo mo nso da ho bi. Amen. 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 Watching 6 o'clock na council na shase. Me no share 1-on-1. Na ne honam ntumi nya no tumi ya. Amen. Hallelujah. Amen. Na matena wo sɛ yade enko
ana yare sanko. Amen. Tiasia sa. Straight. Obai yase wonko dan dua, wanko dan dua wo bewu. Wanko dan dua no a wo bewu. Wasi ni fie kama. Owo ni sika kama. Waye na dwuma kama nanso ba bia aduro no. Wato aduro no a emfa hu ba bia. Doctor hunu ba bia yare ne hye. Ye hunu ba bia niema wo. Ani da so nyina sa awro ho aba. So for so onko dane onko bosom so onko dane edua no. No onko bosom so ko dane dua no no so sa ba. Odi asedan be ma hwan. Na sorry no. Na sorry no uko kan na obi buafu. Nti ase ni. Wiase we be koso ahunu ne ye ehunu nsianse adwene amfa sunsum sem ho. Amen. Amen. Wiase we be koso ayira. Obai na ejina ho ya enne hwe nanim hwe nafono. Wote wonu hwe ni kom. Yes. Yare no wana de ne kro no. Wadani abrewa by force. Ni trunyi asase afudwene by force. Very beautiful woman. O jani fia wasie nyina ho. O jana dwuma ho. O jani sika ho. Amen. Amen. Obai wase papa. Ema mingu. Masum nyame firi min kora abrema besin ne. Yes. Eso mre wa bu mi fre nyame no mi hu no. Me hu na kira kwa mi hu no. Na so ya me kwa ya nso ya mama je di se nyame bia mpokora ni ho. Jesus. Tidi for mi sro hu mabo. Kai me ne ma mingu. Amen. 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 Enu ni ene na dance ya wodi no. Amen. Umi entie na dance ne kakra. Wo de yentie kakra ye wi ayato aso. Yes. Pa Awurade a kyerɛ sɛ sɛnea maame ɔbaa ne case sɛnea na esitie obi ahu no ɔyare yare no na ano ɔden Ampa. amen Amen. na ɛyɛ owu yare Yes. enipa kan bi abusua kan bi doctors kan bi asɔfo a yɛse ɔnkɔ da ne dua amen Amen. Oba ya wasi difo yesi mi nkɔ da ne dua wa ha yesi mi nkɔ da ne dua wo sei me nso mi nye obi ahwe na mpo ma ye bi obi bibi mpa me pesa Awurade Nyankopɔn gitum sɛ me ye ne dia Yes. Amen. eye nyame na ma ye bɔne atia no Amen. enuro no nyina de ma no nyina da ɔde ne nyina ba kyerɛ hallelujah Amen. na odifo kyerɛ no ne wɔnyɛ sɛ onya tidiara ene yenhwɛ ne fa waye sɛ wɔno na gye microphone no a ebia nkwase ma wɔbɛka no kayɛ mpɔn Ampa. amen Amen. ebu nkɔmhyɛ ne mu ni akwankyerɛ ne ni ho ne ɛkeka ho nyina da yɛda Awurade ase Amen. sɛ watie na wagye no Amen. ampa Awurade akyerɛ sɛ otumi sa yadeɛ nyina da Ampa. sɛ wohwɛ picture no sɛnea na wɔsi tia no wɔte hɔ a ɔno akora no afei deɛ wɔka kyerɛ me sɛ papa ɛyɛ me sɛ mewu minim sɛ mewu na wɔnim sɛ wɔbɛwu wɔnim sɛ wɔwu awie amen Amen. so Awurade din mu nti Yes. amen wodin ne de sɛ Vaida. vaida den Pacha frame Vaida usu. vaida owusu Pachai. Awurade Nyankopɔn nhyira wo Amen. sɛnea maame ɔbaa ha ne case sɛnea na ɛsitie obi ahu no ɔyare yɛde Awurade ase yareɛ no na ano ɔde Awurade ase Ampa. yɛde Awurade ase amen Amen. Nyankopɔn nhyira wo ɛnyɛ fɛ na Perfect. ɛnyɛ nwanwa sɛnea ɛhwehwɛ Amen. ka nsɔre nyinaa te sɛ yi a Yes. hallelujah Amen. ka abosomfoɔ nyɛ adwuma nyɛ Debbie. I'm telling you ka akɔmfoɔ nyɛ adwuma nyɛ ka yɛ nsɔre koraa obi koraa ɛmma obi tiri mu mpo na yɛdeɛ na ɛba no saa aberanteɛ bi a ɔno nso so yadeɛ ka no wɔte hwili mu wɔ gyi ana ɔmo bɛgye akwankyerɛ ana ɔmo de akwankyerɛ no yɛ aberanteɛ no ho gyi hɔ a oh okay ɔna da TV no so no amen Amen. sɛsi a yɛka sɛ wɔ Canada o yɛbɛyi akyerɛ wo amen Amen. gyi hɔ na ɔwɔ yi ti ɔte ne hwili mu ana yɛde no akɔduru gyi hɔ mese ɔsoro nsɛnkyɛnne ni ɔno na asɔre a wɔnanteɛ no Yes. Wonderful. ɛno a obi fra wɔ se papa wei nante wɔ gyi na ɔwɔ hɔ Okay. ɔse no wɔ gyi hɔ bi Okay. ɔse hɔ na ɔhunu sɛ nyame tumi te ase Amen. na me obi yare wɔ gyi a yɛde no akɔduru gyi na ne nnuadeɛ diifo akwankyerɛ akɔsra no
out to him. What you really what this no doctor say abrante da ho na me hwade what da no ho abrante na so de enti wo say doctor na anya dan anhwe no wo so wa me na duro wa hwe no mpo amen Amen. onu ne gina wa wo dia danse no wo ye ntafo na ta na gina ne nche no yes di asam ye pese ye kama wi asete ase se bi bitie mu na se wan hwe ne wote wo mu na hwe na kira kwan ankwa asori ye tumi no ye adwuma wo mu a ne wo wi ase no be overcome Jesus na se sofu bi be ka kira wo se hwi ni wi ase a e wo abra nyame aka kira wo se ne wo wi ase no ne wote mu so sene ne wo wi ase e ma wo hunu se wo bi wo wi ase no mu dada na ye nsampi. Are we together? yes Amen. amen Eye tumi bi na free baby na akose ade emra na no Yesu Kristo ka asem bi emra obi di nsa so ni mu no wose de tumi abi wose tumi bi ayeden afri me mu na kire se tumi na free ni mu no koye den kosa yare eno ne kosa oba ne yade na se tumi bi ani ni mu anka tumi besi me afri ni mu oba ne yade no ne tumi na wose kosa yade no ti se tumi nka ho. Amen. Amen. Abro ji abro san kakrakai abro obia so. Jesus. Doctor no ye almost doctors and nurses ni nyina omo ye praises boy no na enam ho a wo so no. Ono na esu no. Was minim mintiasia Abro so. Medwere ho oh. Abro so. Amen. Amen. Wontiasia. Abro so. Wontiasia. Abro so. Ene wonante. Amen. Hallelujah. Amen. Bisi nambo a kira me kire kumasefo nyina da. Yes. Chronoma young gates. Amen. Number near 053 053 433 433 12 12 99 99 053 053 433 433 12 12 99 99 na fa second number no etudwa mame 053 433 4063 053 433 4063 Mipacho misisu biem 053 433 4063 Yame aduma odifo betena se ochena nopa baby bia free baby am bomodin sano papa obebantem ohya ntem no nsia pepepepepe no odifo ahya se mipacho baby free baby no an se obebantem odifo nso benya daje ede amount o kuma se Chronom Iron Gate. Amen. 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 Abrantia ohani. Amen. Amen. No sa what the visa tum da wo pe Canadian visa. For over 2 years. Yes. And in Sanka. And no crutch na yare no bebo no. Yes. Na nyankopon sa na yare wie no. D4 sa kasa gu ni passport no so. Ade a adi 2 years no. Ya fra no. Sa wo mra magine visa. Wako ye de ama no. Amen. Ne ho ato no. Wasanya na kwantu ene wona gina TV no so no. Ona de ne sa to ba ko mu no. Amen. Ono na gina ho a wodi na dance no. Amen. Me pesa me kama ni party ase se. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Ya nya me ni wotumi. Yes. Amen. Etioto na tiokum na sa wonim tioto a yeku ntem. Jesus. Sa wonim tioto a ekutaw se dua. Nya me tumi wo ho na sa wonim a obeto ho nwom atwa ho akọ e wa bra ntimi nya hwe mawo babro de obis dem nanso ye ne beda anadwo Jesus. ye ne obi beda anadwo ma ne niam nyina ese ye sha wo ba ye ni so aje se to me bi kasama. Amen. There should be an intruding of a certain spirit of God. Yes, Lord. Nyame honhom bi ama ye beyira. Yes. Se sunsum bi ama ye beyira. Hwa me kasama kyerɛw Misrim mu nkwaso na omkɔ no na ye nto wo faso bi antwa Misrim ho. Debi. Amen. Amen. Yanto wall ntwa Misrim ho. Wo bi antwa Misrim ho nsia be no bi anso ntumi nwane. Ye wo abusua bi ho ma wo firi mu aho. Ubenya opportunity bia bi but enso abada. Debi. Wotumi hunu se wukrom kwan ni nanso bi bia nka ntwa se fa kwan yi so. Ayampa. High spirit. High power. Ayampa pa. Neni won Anthony no botoy. See me here pa. Omo won kwasum. Se obi da prison anka wo na se ba edan na atwa ho hia nti na wontumi nwane. Yes. We de ye nto faso obi entwa ho hia. Nanso obi entumi nwane enkyira wo se they were in prison even spiritually. Omo honhom nyina mpo. Ne won kwasum. Ewon kwasum.
ye fra bibi amuntum okay uni mamuntum no eche obi anajo eche nkofo tambe anajo anya muntum nyina na eche anajo okay amuntum chi anajo ade na woye untimi nya ho hwe untimi nya ho hwe sanso na muntum timi eche wawia abra tie me dabi emra wo naye okay ye wa abra bo mu muntum wo ho all right amuntum chi wa wo pesa wo ka ji akwa bi awon kran amuntum chi no pesa wo ka Jesus okay ma wasi jimifo na ba ye Jesus no ama ashoto ne wo pesa wo ka no wanya dan ne wo pesa wo ka no no wo ka ye ti amuntum chi wa ne wo pesa wo yo no wuntumi nyo ne wo pesa wo yo no amuntum chiwa meso untumi nya dai untumi nyo sanso na yede amuntum chiwa brabo a ne awo pesa wo yo na brabo mu no untumi nyo wonai but wo pesa wo ware untumi wo pesa wo tukwa untumi wo pesa wo nya bi entra wo se amuntum atia brabo no Jesus amen ne wo pesa wo ka untumi nka ni ukondo wuntumi ni because ya di sunsuma muntumu atew debia me ka kira wo se ebo samre na utimi chinchimu TV bebrebe wo wiase na se beto sompa na hu high spirit ya amen si cross dase amen nanu Yesu Kristo he Jerusalem di wasi Bible say na Yesu hu Jerusalem no wosun no wase munimu nkwaje bre muhia boafo pa na so munimu nkwaje maba this time mugusu ehwe foforo kwai munimu nkwaje bre munimu you don't know your time of what salvation amen obi to wasa amere wase media menyi hwi ni so fu bi wase ni wanyi hwi ni no bibi su ne kunu hwe metofo a wo mo Ghana ha anko munyi hwi ni Ghana strongest metofo de yenim se wo mo de omumfa hwe nya hwe amen wo mo kura be kwa wo mo be fa baabi asunsum wo na wo makọ wo mo mpo no wo mo be kwa African strongest wo mo be fa ho yes be ye wo makọ nkyere ya me nhyira Prosper Dakora the beast onu na ejina TV yi amen wo mo ba no metofo egu na chi ne nya metofo ketewa amen on baby me gina no say me wache no ane me gina puppet so puppet no wa pa na nso so hwe baby akwa eti wo ti omo friend Goliath ne de friend no na Goliath mpo ba hwe nyame a kira kwan a honhom be na ti mu enti why something sa amen the dia obi a different ye Goliath osonwa pa branche we pagya akosora yase na say police force so ba yase akwa bi edi nse hunu memezi na wo bona kwa akire akwa no twe hono ma wa fenti amen Goliath reja ono na ejina ho sa no amen oye ni trenyi nyina wie ye wase da bi sunsum nka ho amebre anano Jeremiah ka asem bi wase mra mi si fashion no na me nsa ba ko ye adwuma na ba ko nso kura se kan bobai bo sama Jesus pa amen wo ye adwuma be company be mu na wo ye adwuma e wo sa wo nsa ba ko ye adwuma na ba ko nso prisunsum amen wo ye be pesika na gu won ma onyini no na yade bi di ne ho bebom na sika nyina wo tam akọhwe yade ne wiase wo ba ye wo anwa he nyambo achi na me se me di page ye wo kumase ya amen Yami aduma kumase krono ma young gate. Amen. Ebe ye butu. Yes, Lord. Kase amen. Power to power. Amen. To me. Yes. Spirit on spirit. Yes. Within the high spirit. High power. I want just so high power. Somebody bebre sisi kromo high spirit me da so. Amen. Amen. Yentia Ghana strongest adansi die no. Yes, Lord. Akora. Your friend the beast. Abrante Baha or Surudimo. No Ghana strongest. No person, a Radibuano, no Dinkunim. Obaha. Na Yaya Bian so oyoy.
Amen pa. Amen. Ma di for ma no te ase se. E da no mo ba competition no sei ni besie. Ni nyina si. Yes. Omo koye competition no. Esi na odi nkonim. Yes, Lord. Amen. Amen. Yedi kan o gina ha o se oda awurade asese. Owura fie ha awurade ni hwammo. Amen. Na watumi akodi nkonim. Amen. Osabe cry say oko Liberia strongest. And wo mo ye Nigeria for by ana himfa for Ethiopia strongest. Ana Sierra Leone. Ana Guinea strongest. Sierra Leone. Ana Sierra Leone strongest. Omo nyina by ahodinfo nyina by Nigeria, Sierra Leone, Guinea, Yes. Ethiopia, Ana Liberia no Ana omo friend no say papa. The man say mo say down with you. Me dey me proud there. This time me need training because me ni me ho adaje. Me fa ha na me sene ha. Enso so yesi yamra Liberia. Na me sene say wonko. Amen pa. Okoye no Africa strongest no am koshia ho nyina no wakodi first one. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Prosper the Kore. Yeah. Me who say wait no of fire first na ode to ho. E tell me who so fire. So no ye adwuma wo. Enu nti ode aseda kase ma soro. Amen. Sa watie no. Amen. Na wa hu ne bobo. Yes. E wo Yesu Kristo de mo. Amen. Enyina anka sa aseda nka urade ne de. Asanka Radinity. Amen. Amen. They say aka word strongest. Is straight. Urade nyame be se no. Hallelujah. Amen. The beast in the jina hono. Yes. The beast. Amen. Amen. The beast in the jina hono. Yes, Lord. Goliath in the jina hono. Waba asore. Oba e wose ne nyame ya mame no. Mama me osa. Ti osa fo yi na waji ase no ko mu no. Wa ya rasta man wabo na suma de tutura sem bia bi won trim na nso so. Odura so dem wa bre no ho ase. Because wa hunu se to me wa ha. Aha no nyema twosem. There be. Aha yesunsun sem. Amen. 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 Na kaya da na be makakraka we ba me hwea we se ho se. Bua me. Yes. Hallelujah. Amen. Okoya no kira se ebra dwene ne obi ante ase so. Ne obi antumi mpagya no pagya pe no de ko. Die na wo ye na brabom a wonko na wo ye. Adwuma be na wo ye abaka sa wonko na wo ye. Wo bebre o. Se sunsuma maboa wa wo bebre. Yes. Se wasoro honhom maboa wa wo bebre. Jesus. My brother, it's not an easy thing to do this work all by yourself. Yes. To live on this earth all by yourself. You can't make it this way. No. Nobody has ever gone this way alone. Obibia ni hono ma wakosa akwan we say ono nko akwa sunsumu anka no ho. Tena no bofo ne say Nyankopon say mesuma me bofo adi wanim. Yes. Hallelujah. Amen. Mata busa bofo say be de na nsem we nyina ba ho. Me pese me tukwan me de matukwan. Me pese me ware me de ma ware. Me pese me wo me de ma wo. Fisa me ni obi a beboa me bofo ne say sunsum no beba. Amen. Asema ye kan ye sunsum asem sunsum ba forget about people. Amen. Forgetting any pabeka. Amen. Forgetting any paye. Amen. Na de na muni ho. Anu obi ba say ni ope pass ne Canada visa ne nsanka. Yeah. Ene yayi obi akwaje ne visa ono so nam kwa so wo ba. Okay. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Abrantie ba nopa edura nwumre na ne visa ba. Amen. Visa wa pa ni mu for so many years no oba nopa edura nwumre na ba. Wonderful. Ahimfa embassy for no omo adwendwen no omo problem omo krom ho problem omo solve nwie no kra no mabadwene wa pese owura ho There be. to omo je passport no yetimi de to baabi ma me bi de ne baba o tena sia was sofo hwemba anim wo yo ba na ba ma na me sia de was hwe na me se ma me oba yi oba was me yeduru embassy a omo se wo ye ba ma Jesus. bibia na me se so wo ye ba ma mo mfa no nwura dwaye ha na mo ko hwe se wo ye ba ma omo se ade ye di hu ba ma ye hu ma me no dwene ho awon ti ase Arehosem. baby a wiase aduru no ho sa wo de niema di agora Arehosem. wo be bon sa no nanso na kachi wo be su nanso na kachi
amen Amen. nyame nyankopɔn no nkufo sɛ wohwehwɛ no wabɛhunu no na sɛ wopono nso deɛ wɔmfa anyɛ hwee within the high spirit High power. wase a young gate ne wɔ yɛnti abrante adanseɛ Amen. yɛwie pɛ a na afei yɛde numbers na to dwa biom na afei yɛfiri ha Amen. ha no na ɔpɛ sɛ ɔtu kwan ɔpɛ Canada visa na ɔde atu kwan obɛduru D4 hɔ no D4 sɛ mamehwɛ wo nsɛm na D4 ka kyerɛ no sɛ kɔnkrataa no connection man na wɔyɛ no problem wɔ na epipa bɛn mpo bank statement no na problem wɔ mu ti D4 ka kyerɛ no sɛ ɛnam statement ni mu problem no nti ɔkɔ a ne nsa nka ti wɔfrɛ ne nua a wɔyɛ ama no na sɛ nakonta a wɔyɛ ama no sɛ maba D4 high spirit hɔ wɔse adeɛ na yɛyɛ no problem ɛwɔ statement no mu ɔmo frɛ connection man no sɛ ɛyɛ ampa bɔnsɛma Jesus paa Amen. enti ɔmo kɔrɛte saa adeɛ no ɛma no afei ɔmo de tum na yɛmfrɛ no ɔbaa ha wukuada bi ana mebusa no sɛ ɔpɛ sɛ yɛfrɛ no ana ɔse an timi ma no yɛ akwankyerɛ woka akwankyerɛ me ma yɛyɛ kama mentie woyɛ dɛn Ebacho, yeduru a yɛkan na dadi sɛ sɛ ɔpɛ sɛ yɛfrɛ no a ɔnyi ɔno ankasa ne bɔtɔ mu sika na ɔmfa nto ne tiri so na ɔmu nkotodwe na ɔmɔ mpaeɛ ma no ɛna me nua yɛɛ ne saa me nua no yɛɛ ne saa na yɛfiri ha na mekora yɛkɔɔde kyɛm so yɛwɔ hɔnom a na yɛafrɛ ne sɛ adeɛ no aba na ɔne na medi mmirika na m sɛ Awurade ɛwɔ na mefrɛ dadi na m sɛ dadi adeɛ no yɛbɛka yɛ no aba o na ɔsɛ meka kyerɛ o Amen. tie ɔyɛ akwankyerɛ no dabɛn Ukwada na bae. Ukwada na bae. Oba ukwada red light mpaebɔ na anɔpapa ana ɔde sika no tu ne tire so bu nkotodwe. Ukwada na nwumrɛ ana yɛfrɛ no sɛ the documents no aba. Amen. Sesei ɛno na ekura no yi. Aya mo nsɛnde na mo mfa nto afidie no so. A sesei wanya Canada French and English. Multiple visa. Amen. Amen. As Yankopɔn hyira. Amen. Ɔse ɔba tambɛn. Ọba ukwada no pa. Eduru tambɛn. Ukwada nwumre no. Na ne nsa ya frɛ no sɛ bra. Yes. Adeɛ no a adamu a no. Obeduru no pa. Eduru nwumre na ne nsa aka. Amen. Sɛ nipa bi antumi nya adeɛ we number no yɛ 0534 0534 331 331 299 299 0534 0534 331 331 299 299 0534 0534 331 331 299 299 0534 0534 334 334 063 063 Samre wo fra mpanyimfo wɔ ha sɛ ɔmo bɛpeke. Amen. Amen. Bia deɛ mɛsrɛ wo bebree sɛ medwumadie no dɔɔso. Yes. Tia na bebree de sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔyɛ ne papa kasa yɛ pɛ sɛ ne papa kasa mesrɛ wo ada. Amen. Agye sɛ 1-on-1. Woba me ankasa na wobɛhu me ɛnha wo ho. Amen. Wo fra mpanyimfo no bɛkyerɛkyerɛ wo. Ahanom no ye protocol sɛnea esi yɛ adeɛ nyinaa. Amen. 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 Na wɔma kyerɛ wo mmerɛ a wɔsɛ wo ba ɛne ne ɛkeka ho nyinaa yɛbɛkyerɛ wo. Amen. Te aseɛ saa. Straight. John 3:2 sɛ yɛkenka Yohane asɛm no. Ti miɛnsa nkyɛmu mmienu. Kɔ. Ɔno na ɔbaa Yesu nkyɛn anadwo. Certificate verse 1. Atifi sɛm no ɔse Nikodemo. Yes. Na onipa bi a ofiri Farisifo mu hɔnoma ne din de Nikodemo a ɔyɛ Yudafo pani bi. Kɔ. Ɔno na ɔbaa Yesu nkyɛn anadwo. Na ɔbɛse Yesu sɛ Rabbi. Yɛnim sɛ wofiri Nyankopɔn. Sɛ ɔkyerɛkyerɛfo. Kɔ. Na obi ntumi nya nsɛnkyerɛnne a woyɛ yi. Obi ntumi nya wai. Gye sɛ Onyankopɔn ka. Yɛwɔ adeɛ bi wɔ hɔ no ma nyame nka ho a wontumi nyɔ. Dabi. Nikodemo se, yɛstudy ahunu sɛ saa nneɛma wai. Yes. Na
na mapa dia na me bedu di for hon ne bompa ma me na nwumre ade na ba amen nyame nka ho a untimi nyo da bi Nicodemus says ya wani ma nyame ubetumi aye ne mom nyame bi wo hon ma nyame nka ho a amen amen wabra bonu wo boy duru sen baby a wabo aduru no se nyame nka ho a wontumi nyo da bi se sunsum nka ho a wontumi nyo yes what say no man can do this except the Lord is with him. There are exceptions here. Except the Lord is with somebody. These things he can never do. And yes, so to me, yes. Say, Yamin can one maybe one forget it. To me. Hallelujah. Amen. But and call for one more war. Just say, Ebadin to me war. Abroso. Hallelujah. Amen. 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 What about me person me war? G4 Jinsu kona kono enwa no no ade be na akoda ne adanse akoda ade be no na chese akoye nsempi hallelujah amen yes fibroid do obi yam ji we se kono onko hwe yes se na ye nipa amen hallelujah amen se nyame nka ho a se nyame sunsum no nka ho a ti Nicodemus nim niema mu no hwe Yesu din no say no the Lord is with this person. Yes. I was saying, yeah, Jumadru baby, we are saying, who say Yamika. Amen. I was some man tell me what for you know who say Yamika. Amen. I was saying, we are saying, who say Yamika. Amen. I was saying, baby, I will sorry, baby, I would see. Yes. Baby, we are Juba, baby, I will go school. I was saying, we shall for you know who say Yamika. Amen. Obi to me, Juma, yes, I say, I just say Yamika. Amen. Obi to me, Quawari Pass, I just say Yamika. Amen. Hallelujah. Amen. Yenim sa sister ayare no obi tumi nsori preko penante sa agise wurade e kan ho hallelujah Amen. Ya wadanse no bebre wa ha nka yebetumi abo nanso memre no sa Yes Lord. amen afani yebetie Ghana kase abo ne ne ekoso wo wiase afa na nyina Yes. anu ntimi memre no sa encha medi besi number ne 053 433 12 99 053 433 12 99 Mrs. Biam 053 433 12 99 and a number back who's in 7 nyina yes so wonim dofo bia wo haw bi mu na wo hies osoro honhom a fa number yi ma no ka chan sa wo sofo bi wo Sompa TV wonye na nyankopon be nam so se ne be ye nyame nam ababa wa bi so ma ne manya yaresa no yes amen pa amen 0534 334 063 0534 334 063 0534 334 063 Within the high spirit high power within party ida hosa yes amen maybe a wutie me osoro account o pesa wo ba afodie bi yes me pesa me so seed bi me pesa me ba afodie bi number se gu ho nyina obetumi aba afodie afa ho amen hallelujah amen enye nhye so yes me wadanse die free sankofo no bebre ho obi okura na da bi ho no kura ye ba kura ye nka ye kwa abonso obi asandi say I just want to give this to the Spirit of God to support the TV program that is going on here. Amen. Amen. Uti wa no afre say na awurade ayama me. Amen. Say na wosoro ayama me. Ade wi am ye say na me nsaka. Obi masunsun biribi nkodi kom. Debi. Entumi nsida. Yes. Nipa ntumi nya biribi. Yes. Agi so di frisrama no. Amen. Ene wosoro di bi frisro bebrɛw. Amen. Me adoma wɔkyina me ni ye nyina ye hia. Anopa. Kumase Kronom Iron Gate. Yes. Kronom wo de fa Kronom ka so besi Iron Gate. Baby afri baby a. Anopa no nsiane ya hyase. Amen. God bless you. Amen. I love you. Amen. Merry Christmas and prosperous New Year. Yes. And I just say I can. Amen. Amen. Bye bye.